Edum TV. Yeah, you do. You are the Mama Baba Edum TV, so and then Akweside, so you free Edum Aba Amwan Mind, so you be say sorry for Ebabe, Chia or more, send a mamrene amani sorry for na Omuchicha. Aka ebusa penya oda amwa micro so oni ye betwetwe nkomo kakra ma yesu yehu ne ekoso ewo ekro ni so da ema o akwa baba Edum TV so yes son you na me pacho udin the same opani kwabena ajesa na da akweside yetete bebre eno akweside na chese den asante amamere mu no ade ene edibunna na Akweside bia esi adaduanya bia buru bia ka 6 weeks na watwe sie bia no yedi Akweside na afini nyina no eye nko so the anti se wohwe Akweside free opepon that is January babesi December like I say 360 days ahasa na ba fuafua ahasa dusia like I say ni broni dia 365 no yakoye pe. Now Akweside bia no efri okude na kofofie afa na Akweside na Akweside bia no eno na kesa na nanom eba konwasue so na yebema na nanom bibidi yekum dwan yeduane Akweside wo sese ye chansane ade o aduane wachire ho mo bia ba no ba bibi yeda wo hene ba betrase emma na mafo betia no ma ese enigye obi so bana dia obi so no ba bechara na aso ye na Akweside. Okay yo enti mi hu sorry for bi o mbechechia mo enu so e wo say ekro ni so sorry bi e wa kro ni so e ba bechia na me pacho eno de enye enhye na wo mo anim se wo ye ha ne wo na Akweside ni aponso de enkoye kwachara na ne ma no ade toche se ma na de pa etu wendi ekese enhye enhye. No okay na me pacho ye pese ye hu na ni din pote ni din kasankasa mo de ma no se e wo se o nunya no boni din ni kire yen ni din kasa ni ye ohene nana ageni mbwache pani obroni le beka se ageni mbwache the first get ono ne ageni mbwache no edi kan wo won a ono to so dunsia efisi na no be ye kure no na ageni mbwache to so dunsia to no nko ani din ti da bida bia fie bebrebe a obi ba wo bi amefa na wakoye ageni mbwache to so yenu ana ageni mbwache be bio se wo hwe otumfo se ya ne na de obeya santeman no opimo so se tutu to so ba ya obefa no eno aye no se tutu be bio broni wo so to so yenu ana the second
Yo, enti no yɛda se bebre ne wo mmerɛ ne wo nkyerɛkyerɛ ɔdɔfoɔ bebre ɛhwɛ mo ebi mu wɔ amonene ne akra ne bebi bebre den na wowɔ ka kyerɛ mo ɛfa asante amammerɛ ne amanneɛ ho deɛ meka kyerɛ obiara ne sɛ yɛamammerɛ ne amanneɛ no ɛyɛ ade yɛ sombo me sɛ meyɛ kristoni paa baabi wɔ si kristoni nti ɛna yɛnyɛ sei ɛyɛ ade a obroni wɔ sɛ very rich eti mɛka kyerɛ me nuanom asantefoɔ anaa kamfoɔ nyinaa sɛ yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ no yɛnsom hwɛ sɛ wohwɛ awareɛ koraa yɛsi ayefrayefo sɛ wokɔ mu yie a sɛdeɛ yɛsi yɛɛ deɛ no saa na mmɔfo so frɛ no ayefrɛ no yɛhyɛ ataadeɛ white pee no ɛyɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ eti amammerɛ ne yɛamanneɛ no ɛwɔ sɛ yɛsom ne yɛhwɛ na yɛma no nyera na nkyirima mɛto na ɛnyina ɛne ne mma yɛhunu sɛ sɛbi yɛyɛ asantefoɔ yɛ akanfoɔ da we ne me da se bebre ne wo mmerɛ yɛda se ɛnkyɛ bia yɛ so ɛba bɛto am wɔ inside hall da se yo ɛyɛ Edum TV so ɛne egu so a yɛwei ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ na yɛde brɛ mo Edum TV. ya